Ni memene dano ye di mwada eye fasting. Mo ure mfise tumi ewo akonchire mu bode di ni tumi ewo. Na ni nyina ne se ye di mwada agya ebosome nsia na aka na hye Awurade nsa se Awurade nka ye omo ye ho ban ye ma ye busua ye kunu ye yire ya japade na Awurade nya ya doye. Na bosome nsia atwa mu no ebi soso nyame ni bi edi ni yiwo. My God. Ebi nyame bie adompro de da manfa koma so ebi aware esudiafo 6 months aka ma bi aware nti wo so 6 months ya aka yi onso be ware o ma no be ware obi esisi fie tu akotrem onso be sibi akotrem akwantu so ebi atutu be yes God ebi so akrakra nuema obi man so obi establish companies ene nyoma kese onso nyame be ye bi ama amen na ni nyina emu no nyame so nim de hia wo gese osai ebisa enunti na me bon kaye se a fasting dwumadie no ekoso ekoso yes ekoso enti ochina soso eye okuadai ochina ya meka ochina okuadai akonche no bekoso fira no pa no saa na ebo nwumre no nsia ne fa yi nyina kohia wo Ceder worship center so danka sie no mo na ye kosu agu Nyankopon so eye prayer bazaar onyame dadano na ya etabo adanse bebre wo afide so ma wo hwe bi ma wo tie bi eye wona otu anamo bebo mpaye ne bi enti ochena nwumre obetimi atu anamo sene fast ne hihye esetie na efri dwada na ye hyase adwada na se wo ya abompaye no wo fie enne brada so yese bompaye no wo fie na ochena okuada ne de yese yenyina be hia nwumre wo asolifi ho nani ya wada no anopa no ye counseling na anobe ye den mid year fasting week no emu cancer no anobe ye den ye shase from anopa sa akodu ewia na nwumre no na ya send them pipe no ashase na efiada de anopa efise fiada bi eye anopa asore no pampai bo enti fiada ne di abeshi akonkyere no enti efra no pa na yo krok na eja no aso be bi o hwe ye fre bia obetimi ababi na memre da so anopa enam se memre da ye wo ye kurum hanenti no ye be kona ya pontem na wo ye bia wetimi akọ enti hye no enso na me ka cho se Yesu kan Mark chapter 9 verse 29 say nyemani po na de ban no je mwade die ne mpaibo mo remfi se mwade die na Esther ne wafa Mordecai ne jufo no mudi ya omatanfo Haman ne hye nyina bo adane ekọ fa ho hye mwade die mu na so obedi adanse amen na yanko tie adanse wona otutu anamo ebe Ceder worship center be bompan yanko tie omo so adanse ne bi na wonso hu se utu anamo a wonso so obenya adanse sabre die MCR ma yanko ne bon sam kasia ema Awurade na me defo we ni ne Awurade ayama yenu aban oso ogina ha no ka we e de ahye obi bia nkunan na obi bia na wabesi da ha na wutie ye no wanya gidie se Onyankopon kuto enetimi yade nyina ni nyina ne se sunsun mu awaresam eye problem e wo fie ho esa apama e fie ho no enipa nkwa awade ono ankasa maame na che se wanyini ye enso yanya ne ho ade owo no ni nyina no yanya ne ho ade maame e beduru samre last year December ni yanya maame ne ho ade ono so awagina he no ware for 20 years a wone be matia awo ma mamu 9 enso ne yanya ne ho ade na che se ade ne 18 ya wo fie ho na enum na December ni mu program a ye ne kese wa ha ya papa se obi biala entire date a open na bisade anu yie na ono so kyerɛ ye na apama eda me fie me yaya me ho ade na bi asome maame so enti Onyankopɔn kyade o kyerɛ sa date na ɛna o maame Onyankopɔn ya do ekwan bia ma no maame panyin ne be ya ne ho ade ye to so bia ono so so gu mpai boso a na o maame adi mfie sai na o be ya ne ho ade 58 years years oba brewa
Cancer the radio can't farm a honor. The radio can't farm a honor. Nipentiments is standard. Nipentiments is standard. Papa sa kwanchene e pai o maame de nese edidi so ono soso a one be ma tra wono emfinhia duo no awurade abie kwan eye last week onyame eya dom ama yakoye ne wode kama enne wagina a ono so sakawa na papa ose enipa nyina ensuo awurade yemfa ni die ma nyame nko a wose abeka be na watwemienu ama wade na baso no abusua ni mu problem yempene so ede date ya wahye bra abusua panyin so ante ase agese nsem bebre enti ode beto wanim ena ka se unkokrom ho na emamu gyina dem akasa onyankopon a wotumi ade nyina ye obedane akoma na mana ye din wose abeka na watwe na papa na sesa na adwene enne se wono so atimi awale a awo ngosrai mu a ani atumi mu a ogyina se nyame ya ne manyam. Your born in seminar, obeso better what dancing. So, mammy, we are Kawu born in yes, Ubaya, Abeton, where your mamboom, as we dear, a Rabea Cassa. A Radbeca Sama wants to our shame. Amen. The Radias, the Yamias, what the Cassia, a Radia Mamina Menina. A shuffle for how much play ye. And Paibomu in some no canoe, who to be no at a tent there. Namiadom, Nina, you are a mamma, swap me. We are saying, Obipiala or Ham now this will be a dear ban, one yabo today, Ninameba Casano. Amen. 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 Answer na ebeti me pese ma me bi en obo aye osa wasem no edoso ye ma me bi som nyame e ma ne ya asori panyin esa ye maku panyin aso na ota no di ninya Ceder ha no bebreke ma me Ceder for Christ say nyame nam odi for so ma me be pie free ha mi fie de di kan na awurabe ni fie ho enti me ti odi for nka na me dem rika ba e na me baba wa me de no ba nyame na modi for so breki sa apam no ma me ba no na ye awuraba en nyame adom ode aware ode wo akwantu ena de to so your born in sem no so water bi apre ena de to so na aware anso eni fie ho me ma me ware ma akoma akudu obi anko ne papa eti me hwesa na na esifa kwaso na me so na me honhom ewo me mo ne en pese be ye te se de me ma me ye enti me sa di America na ma ware eni me kuna wo me ensa na se wonye me ho ade wonye me hwe enam di America be bo odifu amane enti me ntwa wa no kama me wu sa time na kokobro nsamje kokobro nsamje enye obi a one ne boyfriend nam enkwa na efra so otwe mpra ho utie me na ohwe me woni be ma na tie wabusuafo nyina anim na enye wo ho ade ye mpra twe enti oni obi oye tutu ni nyina ye the same thing anso na okunu eye adwuma e wo court eti na me kuru so ye asori penny story obua ma ye nkrofo de enso me de na tese onkai kura se eso ye wono so ne de am sa so America ebobo odifo amane na odifo bompa ye ma me yie se e ya pama wo mabusua mu enti wo bompa ye ma me a ena papa ne nyame adom oye me ho bibia oye my front se de o abaiwa wasi omo power ema ye front na chi no wasi dai nyekuma e de enemre ma de mia me din atoso ama me ma wo mo so nyame na modifo mpai boso ama obia wade ai ne yira ye fro ama de obesi dai esi dai yo nsi ya susu a aduma wura wa ya de ye aduma wura wa se sabra o tu to o sa ya de o ma wa de o ya de ye o ya de ye o ya de ye o ya de ye I say yeah I say yeah ya won say me so me altar no be dane so dem tie amna sem ehu obeware bema onya ajapade ma ni nuanom nyina ware obi anu ane krotimi ya ajapade ma na da wose na fi ho anso no ya soro panyin o osom awrade
the Maku. Niamabu, the Tanase, never opposition is one quite. Niamabu, 1 2 1 or more, a better now, some will a corporation. And then, mammy, or not to me, you know, who break you, ne mama, Nina. Ne mama man, you know, why you from what are you from? Why no one day? Where sit down? We are on the plot. Where are you so private car? Minimum man of a in town for. No way at who you saw a private car. Bako, there was shop or cry. No vampire boy. They say, or worry, or was if you won't cry, or be in the shop won't cry, or than a camo, ne baba, or your only one girl, or your are your fro, terminal US. Wawuma. Hi. It is stress a program I obey Obian force say what then a home bed a bit shemu no what to me there Yamena modi for so amas a permanent I break your friend so now a for a bar no I don't know about be no force no I when Yamis I am Diamond or Bay out Diamond obey authors and so Mammy be an only her. No person or your next if you all touch and went to man next. The man of a PA sit down by boss. I feel be an animal woosa. But I'm an officer passing here. In him say no, I bet the other say the man in I and nurses for one. The matter of Munina nurses. Me nim dear a wolf you ho or no ma. Oh, yes, Bishop, a radical. I don't see my meeting the same. About an answer. None of Baba ya would decline our empire bonus. Now, I say, and no, and a radina was so catcher and a Baba and said, why not the Erica and was a Yonwa. Now, can I buy an aquam baby amano? Ampa and check. Now, my mean, you have Rabrochaba or Cono. Now, when Nimcrasa, I have Crano people says here. Or Casa or the Akrana Beko Ampany Ampa or the Nebana Echoy. Was it and watch then sono or Saba now or buy and a papa manso Tosumienu was it Onyamia Domo or Honoma and no some commercial pass Akranos or a crime baby amano or so Honoma and a crime be a Nebanos at a cabro chili. Hallelujah. Yet Tosubiamonso or so when Nikuna took 23 years. Now Bama Nebanu or cop. Bema dear, Nanka many trimu percent about the faneba at the acco, which are quite first 1 million call here, and your Bema Nanka never found. Now, wait, dear, my men so as I see, all by and your new crew, my fan and call. Was it almost try and ye almost try and ye. What now catch and say, oh, my quanchre, now a radenam so a Bema a quantu quine. Was it oh, man, ya quanchre 1.5 years. A man map passport, you know, Mamma, no money passport. One man acquire passport, set Ukruba the Fancolano. Papa also a yak quanchran at the beer. Now, Catchin said, to me, I was so quantum ordinary. Now, Radia, this leader, as a footing honor, what is said to many bashful. Mammy, I make us say, me mammy and son, I can hold and 9, our Ghana, and now Manugu say, they say, Omina, I almost visa. Ah, Bemano ever former, Edio Mako, and another last meeting. I didn't meet you, or can we show you any Papa? If I say the entire idea dance here, the entire kind Bible, never be a radia year. What kind not showing Christ also a radical. More on your march, Mamma worried for 23 years. Ukrum medi 1 year or Canada. Ukrum, what about what your pa is saying? Pacho 1 month. No, call. And to the obeyaness of Bano Benjamin and I know sign call. Or no quan at or Bampaba and catch us on quiet passport. A man in money, you know. I mean, who said the money in Abifricana? A toda and commercial buyer was said a buyer, dear Chia, and I can see. A share in commercial Messiah no Babama. A take yes. I said, not the 34 share. They are not when it does say Babama. Or more nipple wukoi. And so now the washer bono or you know, quafu or both will be.
ɛbɔ wura kurubi a yɛfrɛ na Judea ɛwɔ Bethlehem ɛma Messiah no bae ɛnɛ minnu yɛbɔfoɔ bi bɛba wo yɛbɔfoɔ bi bɛ descending aba yɛ fie yɛ busuam na deɛ Awurade aka afa yɛ ho no ɛbɛbɛ maame nneɛma mu bɛyɛ den ɛtɔ da na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ bɔ kurom ɛba mpaebɔ wɔ akora no ntumi mma bɔga yɛrɛ nanso ɛnɛ ne mma ɔde ɔmo ba asase so no nyinaa 5 no nyinaa obi anyɛ sɛ wanya your friend saying visa say entrance say ebia o and I say we ya de bay stay broni say bra na betena me kuro betena me nchen and then mani nyina ono so so ogina yi and say de one ne kunu kwa akota enye say bosome na otwe miensa bio and then minum ye ne adwuma betena we yes Jesus the radia can found 20 cents 3 years your mama men kasa kakra Ceder for Christ me the radia se papa what the radia ye e wo mabrabom of papa so aye 23 years me so papa na me ye ba ha na nche na me tu free abu akwa ko Obokrom estate na nyoma mu beye din mi giant bible 6 years na me tena asikom na me se efia meti mi hu fa so bia menya nti mi san ba na da me ba ye no papa je me fe so mani je no wasi adanse wo fi ha wo be fa adanse eno kwasem ni nyame aya ma me nyame aya ma doye nyame ehu me mo bo papa nyame shrao nyame asofo am ofidua nyame hya mu nyina dicknesses me hu nyame nka me kan na me su de nyame afa papa so aya ma me no se nye Ceder nyame anka me ne me ma yeda susu ne se Ceder eye aduane a ka me kodwoma ke no na me ne me ma ye beto ya di me deradia se papa nyame hya Oma woni enru amai na so papa me huni amenka nyame nhyira mama nyame nhyira nyame asofo me gira mama ya dance yeso Jesus on say okan sam okan duru say me ka kire na say ade aso one ne mem a enya ade na say obegya ho enti na every week bia no o me ya kwankire oya kwankire ne sa kodu wa yi a se de enye ye bi o me che ojai me se debi because what the same direction the same oye me amana amfa bibia me se na wotwe bia onye na de Awurade aka enche ye be 2 months na me ya asori na me frɛ ni pakuo bi begina ho ɛna me se o mo time aso na me hu sɛ ye de ne visa ama no me kan nipa nyina ni ma so visa no ba obeyare wa hwe ya onti me nko ampampa ye man visa no na koma yade that was a last month na was a kotu kwan visa no ba ya na akoma yade asan abetena no so afi no ontimi ye se ye twa ticket o so omonya twa na de ye no ontimi mfu plane anso so me no me mesre odi mampa ya asafo no ma no ena akoma na tu ayera ena me bompa ya wo fie ha se shabra wo de pasasi shabra o ma de baye Jesus nipa bi oba wo no yes obesesa shabra no se o ya medical doctor o ma ya medical doctor se o ma be di president o ma be ye ni pakese wan kasa ope establish company na ni pase won pra me kira dance se niema mo be ye ten Jesus ni pase won pra aso Awurade kasaya and Awurade kasama Awurade kasama o ma Awurade kasama o adwuma Awurade kasama o awate Awurade kasama o aboafo me de wona o ma hye Kristo boje amen ensuji amen sit down Edi biom na Awurade aye nyame difo enu aba gyina ha eka we hye Awurade animonyam wani tie kwan so
Ɔse Ceder ha no yɛwɔ programs bi wɔ hɔ a afi bi ayɛyɛ na yɛbɔ so a na ɛsɛ asɛm kɛse aba dance yɛn nko a ebi ni altar versus altar na last year deɛ no eduru so na ɔwɔ dam ha bi ɔse ɔno so ɔwɔ problem sugya deɛ mu ɔne bɛrima atena mfinhyia du baako ɔne na wo ba deɛ odi kan akwadaa no wɔ 9 years nanso ɛma bɛrima ne tirim sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ ɔte nyame fie ɔpɛ sɛ ɔkɔ communion ɔpɛ sɛ ɔbɔ kronkron yɛ bra nti da bia wɔ sugu awurade so na saa program ne mu ɛna awurade nam so wɔse ɛbrɛ mpaebɔ ne mu deliverance fa no anim ha deɛ ɔma ɛbɛkae ɛha nyinaa ɔfa bɔ ne bo wɔse ɛhɔ na ɔtee ne sɛ ɔkasa wɔ n'asom tentenden sɛ wobrɛ aso nti n'ani teeɛ no ɛna ɔsan frɛ no ka kyerɛ sɛ ne tam aso sɛ ɔwareɛ wɔse wɔtee saa asɛm no ɔyɛ ho adwuma na ɔka wei ahyɛ obi bia nkuran sɛ na awurade ɔtumi adeɛ nyinaa yɛ bɛrima no ɛda wo kaa saa asɛm na afe so pɛpɛɛpɛ bɛrima no baa bɛyɛ ne ho adeɛ ahyɛ ne ka wa ma no afiri mpena atweɛ mu a na awurade ɛna ɔde asedama no amedifo awurade nhyira ɔnum asɛm ɛna ama no de wɔgyina ɔka wɔhyɛ nyame no yi awurade ase meda nyame ase ɛwɔ ne ɛwayɛ ama me papa nyame nhyira wo paa awurade na nyame nyɛ ɔkɛse papa kyerɛ me sɛ altar versus altar no asɛ deliverance ni mu na metee sɛ papa ka kyerɛ me sɛ wei a ɔyɛ munim sɛ bia agorɔ bi na ɔdi by next year by this time na ɔgyina ha edi adanseɛ ɛnna meda nyame ase ɛwɔ de nyame ayɛ ama me amen ɛwɔ me ka kyerɛ yɛbɔ mpa bɔ nso bu hɔ na nyame de ne nsa aka na obi hwɛ nyame fa ne nsa nka obi kɔ awo awurade ayɛ mede ne wo kunu hyɛ yesu mogyam amen Ceder For Christ. mebaatɔ me so nneɛma mebɛto no mabusua mu ne sɛ me maame ware me papa wɔde maa mmienu ne bɛware wɔ mu mmienu no deɛ wɔn ni problem na yɛne yɛwo yɛ mɛnhyia ha no me bra pani wɔkɔ aburokyire baa yɛwɔ san bɛkɔ wɔ airport na ne yiri wuyɛ ɛna ogya akoro wɔsan ware biem na wɔbaa na saa wu me sisa wɔdi m'akyire wɔwɔ 5 ɛna wɔkum wuyɛ me so me ba pani wɔwɔ ntaa yɛpɛ mu 5 a ɛna wɔkum wuyɛ enkura yɛ di m'akyi seesei wɔn mo so maame wɔnyim a wɔbɛwo 5 ɛna wɔkum wuyɛ na no na ɛdɛm ha ya na ɛgya frɛ me sɛ menkra me bɛne nyinaa meɛmmra ne yɛdua adeɛ bi atia ma wɔn papa fie ɛna ɛgya maa yɛ akwankyerɛ a ɛbɔɔ ho mpaeɛ ɛno akyi me ba wɔtɔ so mmienu wɔbɔɔ dam nea wɔwo ntaa no so ɛbɔɔ dam deɛ wɔdi deɛ wɔwo ntaa no akyi so bɔɔ dam ɛna no nso so ɛha ya ɛna ɛgya bɔ mpaeɛ a wɔatwitwa mu ama me na me so deɛ dam abusua mu no Eti enye Ceder ha ka ne man nyinaa bɔdamo. To be pie ha no. De kyerɛ mo bɔdam nyinaa Awurade atwe mo afiri. Family. Anso so ebia ɔkyerɛ ho no. Your friends say sɛbi wɔbɛgyina wɔ ankyerɛ mo. Anso so no ne fie ɔmabusuam. Once ɔka no wɔ ankyerɛ mo anso ɔkyerɛ mo sɛ fa any problem no mo a yɛwo ɔmo menhye ha na deɛ. Fire on the mountains. Engineer ho say o yakofo bebere me hwe no and na dey suffer bet me ho odin metima akoyo construction adwuma metima akɔboa obi kura wɔ adwuma akɔsoso bi mu metima akɔsoa nnua te sɛ na fo twe nnua yi bi anya sika to bibi abrɛ me yere ne me ma adi na sɛ yɛde yade so to so a bɛkɔ amayare yɛkun so a o mani nyina bɛbɔ asesa. Enti yemu bebere die any line na amafo di so ne frisa line no omo ni problem yemu bebere your problem line no so te wo say ye nya nipa ye bre ye ho ase ye ma nipa boa ye ti me akura me bu no so me nya me dwumenti e na nya me yi me frisa apam no mo enti no se ma mo anya me dwuma na ka ye ka akwantu ka ma nya bebere so me dwena ho say and sasa me pet me nkwa me yedi because nyame ne hu me mobo bon samagade enti enhwe bi o hwe apam a wo mu no a ene nipa bebere aware egu ma me nkyira wo na ye mu bere aye mistakes now from today enye mistake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Say me ka kire wo say nneoma ni bi wo ha eya na montu. Te say ye ti
muadai na wohwe nyina na otu anamon fam a oso bedi adanse o my God na wotie wona adanse na wohwe wona adanse nyina yes God omutu anamon na ba yo mrebia ya meka cho say distance is not a barrier say baby am wo no baby am tie no wa hwe baby bi ebi free nkran ebi free hin Cape Coast ebi free Western region ebi free our neighbor countries maybe Togo ni Cote d'Ivoire mu nyina ma for free back program back counseling one adanse o modi Jesus wo kra de baby o wo no eben eya tu anamon na obedi adanse wa wo tie me wa wo hwe me ya me no ana e kasa say tu anamon aboa pese se edidi kwan wo yi enwa enti me hwe wanim na won so obedi adanse boso minsi aka yi de eya wo boso me yen san ko ti adanse ni bibra yen ko MCR yen ko ti adanse ni bibra. Hallelujah. Amen. Epacho menso me de ani say yan ya busua mu no. Se wusi su na wonye sika pe na wo hwa ase se wo ye japade a wo se yeku. Wo be wuntem wonni wo bra so aba. Enti mi wo fa wo si su no ya abrante kuma wonye sika pa. Ante no wuye. Ti da na me so wanam yekotu fie bi. E na o ka kire me se me hwe sa fie wi. Me papa nua ba ko wo hwa ase a wo si dan na abrante wo du lentre na na owu abusua no ye nya japade wo enti se wo hwa ase se onye sika no be japade a wo bewu ana me sisa na o se an enti mimi ni musa enti no me papa wa anya hwe me maame anya hwe enti me wo fa na onye sika wo wu ye no wo ye japade me na ampene se wo nyai anya sa wo si fi a wasa toka obi store no akro ayi abayifo be kunu na me wofase wonte ase me wofo wanu bebia na oyare na owuye me ma me nua ba ko nso saa na owuye nti eduru me nso no me nso me hwa ase ase menya sika me ba si da ha mpaibo na me nso me hwa ase ase me si fie me nso me du lantre na yare so mi mu me yale saa 3 years na nyame nko an obi anim samewu nti si da wroma na me manti me enwa nyame je mi anai matimi awie me fie amatenam tunu se nyame amama breki enti wo de wa wie wo fie no na wo ti fie no mo enti wo break sa pam no eni wo break ama wa chi o ma no nana no mo nana kanso am wa won to aso nyina wo break ama mo tie sam ne mo yure mo aso mo fie en sidan wo be sidan bia no yebekun enti wa bobo firi ne nan ne wa fam usidan yekun onana ududan lenta enti osua no ona omame nam onana nam asifie we na asimesi na esi odu lenta eno wuye ono nsoso enti ubesidan kura na onana timeka cho se jai enti ose ne wa fa baako osifie no top private car oka chance omo onsidan ne biom oto aso so osidan fo de na esi ye owuye enti wase ono nso so enyine ye no se wase misidan o sidan ono so do lantern no o yare sa 3 years obi enim so obewu sida ha na urade san yare na urade break sa apam na wasi ne fie na oti ono ani fie enti na kire sai wabuso bi wo ho a ye manipa so nya sika ye manipa nware ye manipa ntukwa ye manipa mie company ye ma woni obre so aba enti wo so a wo hwame a wo tie me no wo so de ne se mama da urade ase na urade no wadi ne ye wadi ama wabusua wa twam ama wo ma da urade ase se nyame nam si da so na wa break apam ama me na me nso me ne me ma na ye nso ya se nipa amen amen obi fie ye tena now Ceder for Christ me ba cho me so mani fie ye fie ye busuafo me hu se obi atra kumase yakotran kran da but me ba Ceder ha no nyame ayamadom me so me ba etimi afu pray kwa abrochira na me nsa apam na metwem wa twam mo your body some so be break you there jeez tie anana me pasa aya kwancha se na amafo di break you papa ne asie ne maami so atimi adi ne altar so nkonim na altar na da busie ne mu aya ade se ye nwale wo fie ho wo se won keka se onana ya anya ne ho ade ye o maami ya anya ne ho ade ono ankasa maami ye ware no na anche bia na owu ye na che so mu nyina ye wo mo empran mu
etu amami ebe kɔ ne wuom no ankyɛ yɛ ne ho ade na owu yɛ etu ɔno soso ani firi yɛ wɔsi n'ani firi yɛ fie hɔ nom ɔmaami nuanom ɔmo ma hwan yɛnyɛ obi ho ade ɛwɔ fie hɔ na ɔno ankasa wɔgyina ɔta no nso ebeduru no so a na ɛyɛ adwuma wɔso wɔgyina ɔsɛbi ne wɔmfa bɛrima da ɛna ne kunu ho no bɛrima ne ho no wɔsi na siwa nti nka bɛrima a wasi wa ne ho yɛ ne fɛ deɛ nka ɔbɛyɛ ho adeɛ ba ɔta ne nti no wanyɛ ne ho adeɛ wawoma mu nson ɔwale yɛ ne kɔ mfinhyia aduo ne ba a wɔdi kan ɛwɔ 44 years sesei nanso ne yɛnyɛ ne ho adeɛ na nhyɛ ka nyankopɔn a wɔde odiifoɔ abɛt a ɔyɛ abɛtɔn tamakofoɔ de ane Ghana abɛtɔm yɛ ha ɔbɛpie ha nom no papa nkyerɛkyerɛ ɛne mpaebɔ ɛna n'ani pie sɛ ei ɛne ani akɔ so yi mema wɔ sika me kuru wɔ sika mema bi wɔ abrɛkyire ne ma no bi yɛ doctors ne ma baako kora nansɛ yɛ anaka ɔpere fɔ MP ebi wɔ US papa no ɛnyɛ adeɛ a ne ho kyerɛ no dabi metu ma me wɔ nkra bɔ sɛ ɔnkɔka kyerɛ papa no sɛ wanyɛ ne yere ho adeɛ megu awadeɛ no sɔfo papa no kɔ wuyi a kɔkɔ boro nsɛm gye mu yɛ mu bebree haw baako pɛ na ɛda wo so ɛnyɛ saa haw na wobɛtumi de wo nsa asi wo bo sɛ yesu ba wie yi a bɛkɔ heaven saa haw no so na ɛyɛ ɔta case no wobɛbreki no Jesus papa no mede nkra no kɔmaa no papa no hyɛ ɔsan somaa no sɛ ɔbɛba ɔsrɛ me sɛ mema no bosome mmiɛnsa ɔde bɛyɛ ɔyɛ no wedding te sɛ ababawa ɔmɔ nsɛm na awurade power mama to wadanse na so papa na asɛm a ewu ne sɛ wɔsɛ ɔta ne di a wadeɛ nya wɔ hɔ no ɛsa de ohia ɛna abɛto abusua no so wɔsɛ asɛm kora deɛ no wɔmfa nto ho wɔsɛ wɔn wu obi a watɔ bicycle mpo wɔ fie hɔ da na kyɛ sɛ wotumi sɛ emu ɔtene wɔ fie hɔ mama wenya na ɔkɔ by day ɔba besia na ɔkɔ by day kɔdɔ bisa na sɛ me brɛ ho sɛm mama na ɔkɔ by day ba cha nsupa nya na me kɔ me fitire nkrɔfo mfiti pa nya na me dobi mɛna ɔkasa yi tumi ne ahoɔden awurade de abɛtom yɛ wɔda mu ha nti no maame gyina ho akasa yɛayɛ ne ho adeɛ deɛ di kan sɛneɛ papa kan yɛawɔde ne peepɔ deɛ ɛtɔ so bio mu nso wɔte ne fie ankasa a yɛsi fie kama ama na wɔte deɛ ɛtɔ so bio ɔsɛ ɔno awɔ ne private car a yɛtumi fira no bisa sɛ car no ayɛ dada yɛntɔ foforɔ nsa mmerɛ wɔ hey sida mpaebɔ ayɛ dobrɛ biɛ sida mpaebɔ ayɛ dobrɛ biɛ yeah, sit down, Bible. I rest our war. What you war? Found the war. Several says up for war. I had the Tea. Mamma no break here. Break it. Tea. I will have some. Was a few bicycle. Could I'm funny near. Who here fufu. Near one. Once I met church or me to make catch us a feeble or sin a day. Oh, also so until you have already affected. Yenya walk or two more dana na oye day. Some problem also so okay. And so mammy we are dad or pa, I go by a day. I'm not for so pa, no, and so and then obreke and then if you're Timo, I will kurumono. Mo me or moko on a coffee or bompire man. Assassin so papa or only sika ntimi go sit down. Yeah, no pa ho number 1. Ne ma no school ni nyina ekoso. Akwato kwan ebie. Omo ware eye wedding. Ne ma dodo na hu so mo private car. Oh. E be the private so obi a wane de pa. Obi a ne ma no obi a wane private car. Enti me check here wo. Hey! Misaka, oh! Come on! Hey, papa, or see, and plan will be our fee, will be our private car, and man in your mama a year and 1 day, and man who's in your 1 day. What it would general who say, Yamia, your piama, papa, say, running down. No, the catch the crab. Bema some person you want to say check akara. What? Check akara. Yes, sir. You know, be go all part of each other on your head. Go fool. As when the nipa nation. Bema no kosugu yeso. Bema no we chuma papa wo koko bo. Nanu ya catch do nanu you university no. Bema pa na cho say me. O say check akara me nanu me no be ko. Bema power cho say there be me check akara so for me check akara. Catch no bo.
Mesunya breakia. Ɔsi yie ni adɔyɛ. Me check ya ofri ha kono yie ni adɔyɛ. Osra no wachi, mfagya no wachi. Wɔyɛ sotem. Yes, Lord. Awurade ase. Me den nyame ase papa. Osumi da wase pa. Awurade na ayɛ. Enyo mpa ebo anke tokura na mehyemu no. Kame pie na ache. Kame wukura na menya mpie. Na me wo ha wa be ha me. Ne baba kwa owo US. Sabre no okoye ne national service wo konongo. Kwasi ada bia no motia. Wode ya mani pa kacha na baba cancel do mama we. Na kwasi ada biara. Yes. Me ba ya cancel bi wo kwasi ada after church. Na de bia no tia. Powerful. Enne. Once we break. Powerful. Obrare nya kwa wo. Yesu. Mpai ba wo boy. Me nim se rat. Oh, baby, I can't be. Answer to a commercial. Hey! Oh, baby, Bishop, I need your question. Many GA Sansa Brantie, what he can dance here. A chance rather than also energy free in Sanumu. 20 years over, and I know one no monsa. Now a rather than on pipe or so on no monsa about dam, ever tamale, or my mebaha, and my catch on some Munfanamara, Obedu Hanum, a damned 2 year eye, Uchena Quantra and Sanumo on Fabian Cananubium. Was it a luminous of baby bar tamale? Now obey your program. Also a call also for banning counseling. A chain also for banning catcher and say counsel now by a chain. Yamaka such a say. A solly am a person meeting with Cromano. Men fan shows sat natural son and so. Papa was so a taste as some of our new catcher say. Yes, ye only an ama one ye on Twaswana Unyai. Upon Pireman, a catcher and say, Ampa. A solid in a young couple sorry. Now say, yes, I tell solo on the show sa. See that you need be Hontino. And I ukoyo obedie. It is a ukoya madam Pibo beta wachi, Koya Jumano, now bet me aye. Papa is say or the Akoma Pakoi. A radia dinachi also on Nantea or Yam Jumano, Onya problem biada, Mamena Bonabaso, Fuyo Kutami, a yes sunboard, almost see our Tamalewa, a Chela Soreno, or Dasubi, on so Onyanko Pardom, or a solemn ebu. One can't necessarily one po. Thank you, Boboni Disa Sofo. Now, person Kobaba poster so. Na empo wababa that soundboard so. And so when on that soundboard see. Was your radiation? Store no so all cat or the two when him. Okay, says Sikawa Hodia Onje was he ampa and Nestono, then Saka. Was it the Yamia Yamanina or can a manipulina will say. And rather so as a sano. And now come to uncle. No more bit of Bonima, a radin to men amoso a channel. A radin amoso and ne where your software will show you and papa a radin shell. The radiase, the radiase, why the cassia, why am I me? To be in some double passy, sir. Now, quantity and a foot. I wrote some woman said, between this scap bears a bear 150 million. I'm a bit down for 7 hours. The Masaba Jikaska. Na ninyina mu no papa nya me na awurade afa ne so ayama me daddy me da wase wa de kase awurade afa so ayama me free ya papa nya no aw me free ya papa nya no awurade shira bishop. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Yes, one etimi yes, yes, God. No mercy now also free. Genomas in the free. No program, maybe a baby, a wobby only more person, Ubisa, and a free. They are so, yeah, no Casasisia. A 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 No metosu 0557 0557 30 30 90
0557 30 no me try to 0553 53 53 89 0553 53 89 na mesini mi ense nyina ofra me ne metim ye befa na ye no wabompae na ya san no wadi unkomo no de how no ye no obedi unkomo ye san ko ne ko fa dance ne bemra MCR ma ye nko osofo de na Awurade aye Bishop de Awurade aye enie Ceder for Christ the year 2018 and I'm BP asasi so ho adanse enie program I remember na e no altar versus altars ho adanse na me de e kire mu enti mbaje calendar you know sata na papa e kire afore buchi aya na ewo enkrofo busu ma edu omunya bambetie ni nyina no na me so no me hwa ni nyina ebi wa me mabusuam ti meje calendar na me ye se me mfa nkwankota o ka se nkwankota me ma ye se me de menta me de betu fie na de bia maboso mpaye na Awurade abie kwan ma me the other kind me de awo program na bae na maware 3 years na mintimengo ba metie sofo Frank and sofo yima radio so na bae na metie nkrofo dan so mu die na bi 5 years 9 years o manya awo timu za me de 3 years na ye ntati case kra enti ampa me de bae me bae so no Awurade efa papa so mama kwankyere kakra bi e ma me fa so enya eba de atosu mi no so me bae na ye fie se ubetimi atoka pa maka na ye adwuma ma se ubedi bi de oboa ebesa akofa eka na abrel ampa me wafafo mi no de omo nyina ka amototo nyina se akofa eka ne aban ma na ekra abrel mo mesumi kwato ka ne bi me pe me ho asem kwato bi ampa me so the same thing e ma ka koka fitem e che kura mpo me pa obi cho na obeto no condemn e de ma me boka anya hwe na eja me komanim enti me be pia asase so na me ti papa nja che na me nyina abeto papa anim Awurade fa papa so e ma me senya eska eto kas mako enum ebia ne hono ma say bi ni na tumi ya adwuma na ediska ebreme o ma wunsem di obo ni nsem no utie na asem ose affordable chia no kyereche no hu se saade na na edinya wo fi ho edi ni wo famunya anso hu se otie sofo Frank bo sa manfo so di adanse se omodie ti se Awurade aye omodie ti se waware 9 years 8 years no se fi Awurade be eno wada se ti wodie no me check ya wo so die no Awurade ebeye ene ye fi on so na be ma so pa se obetumi pa ware oba ba akopɛ ene na tena se wo de wo ba aye wedding de ebi nsi ye fi da me na me ye first person metumi break that altar no ena papa so nti metumi aware ene me yere atena se 6 years ni aporo mbi amae ba na ente se me wo fa no nyina obedi kan na oba akwa akwo ansa na waje abefa afro no kwambo befa na se obetumi aye no ho ade aye wedding de obo a wontimi da enso na papa so be pia asase so no sa aforobucha no nso metumi atwa fa so edi so enkunim ena etosi bi onso no ye fi opa se akwantu obetumi atu kwan de obo a wo ye de enyeye me wo fa no mienu a omoda bia eya na me de o masem esusu me de hu se de ha o me ne bi nso aba me so no o me nyina tratra akwantu o mu nyina de anyeye me nso am nyina he ma tra akwantu ma akoma ensa ni nyina maboka more than 80,000 ni nyina nso anyeye me wo fa ba akokra mo de okokoton no ani fie complete house nyese dan complete house be 4 bedroom self contained ade e wa anwan kwanta e de kwama asofu bi se on fa me ntukwan sofu no ji scan di scan anyeye ene na se watu awie kwa dia me ntumi ho e kwakoye problem enti no Awurade e fa papa so e ma me gire su kokopie mu e wo UK na kokopie mu no na akase wa se me nso ne me ba eko ba still na no na me wo ho no ma na sa ehu no e da so e wo mi mu se me try a enyeye enam de asisi enti ampa na ehunu ame enti no na e wa se me gire nya documents be 5 or 6 bi ansa na wo de aba ama metimi de process me ne me ba ne de wonya documents ni na de ba ibo okran both nya na within 10 days na ne nsaka ena papa ampa ibonti enti afere ordini nyina aba wasende ma me no asende dibi de amani pa kona wo ye ho adwuma de ne koye no na wa frame wa ko papa no me se da even koye na papa no so aframe me se meba ti afere na me yere frame papa no so frame ba na me nko ni nyina na ehu nda so mi mu enti altar versus altars program de ma no ne papa no e program ya e me ntina me hu se papa e share sa program no altar versus altars current one ya June edition ya na me sa ba watch night enti na me te ha ya
and a papa came in, and I say, "O time I saw." If you want to cry, but what can a buffon and anybody else by 1 5 beyond to us? Now you're watching night. Heaven, Julia. At that time, I shall come to us here. Banana money now be go, but I'm in Tim Conam through the who. Until or cast us on the chairman. In fact, now one of the days, many are Joas as so pass out and neck and be. Now, I also suffer Frank in a preacher. Now, me picking us was it and come Shaba, and also 200 more word. Until Thursday, my mammy three one the man so and I'm Janaba Power. Now, Papa, send a down, ya watching at Oka Chairman into Mr. At the end of a bay. Papa Chama Quancheck Acrevi. And Pa, ya Quanchery, me call Papa now, ya word man. Until me call me jam, me document by Crampo with ye. Tim Coco do one on what you in our shame, we and say, I carry Coco Fabra. But and for man, I dare channel the Abba. Mesmo wife as a Quacra. But me PF office one, and now encourage a man every to I just me Madi and Chattanooga Faba. We didn't bear travels, met me a driver for Jazia Faba. I feel I'm by Papa say, ah, Cratchet, I feel when you have over 2 coin. And then I'm a kind of terms, and I feel when you have over 2 coin. Now I feel I already do for Biacasa. In Tina, I'm a man, me media bar, and yet I walk on a crowd. Empire, who do my process, BBR. Me can't the next BR, extra Papa. Enti yes, I met in another 2 weeks. This and in Yamai. And I tell them, Papa, this and Yamai was Nicholas Yabotre next week on Sabeka. And pa Thursday, the following week, which is Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. We are one man a secretary of Frame. Enti me who no call and I'm saying, Kai, I told this and another. And pa picky watch I was a DHL for Afro, Mr. Davy. Was the only watching our number for another number for this and another. I felt I made a phone or two or not. Just me who I mean a piece of my brother my black one to a year. And pa I did chin who created on a private 8 meeting baby. May you want to Kakra. I said new number be a frame. Corner by a Massa catcher and was a DHL for and pa pick I don't catch him say my passport have come and sent me remedy. And now pa me boy refugees by Baba J. This announcement I never could name Marco and Sa. All of us are there, Yamiansa. Yes, I'm for Akrabia as I can because we not DNA SMBN. And the South will be answered, Yabano, Eradiadum, Visas Nimi and Sanya, Eradiadum, Yansa, Etumia Canning. Short time, Neyirico, and also call Nemenia. When ya say, or more cockroach more, Brunisa Branabet, you could. Now, wait, say no, now what type will be more. What pa went to o palma oba one kasa ana ade bi aye den ama o ti ode free na busuam ne wafa no ente bi kura na wo de ne nya akwantu aso ade bi aye den type o se me de ne bre na ka kira na say o time aso Boba ka say sa watch night o mo me yi o mo gina onyina o mo ko da no aka mo me yi o mo gina ha patient no ka ho yes patient say me nchiama that's how Bruchiri fair. Yes. And you know, 2018 is on BPS as you know. Papa Esa Shamin Kombi, sa program said, Nambe Madama, Mother Talkers, Eddie Biatiche, and Panto Sound comes in a bed. Make up me use problem be any kind 4x4 and what you and one of the quarter a crab be a yamin sequence of that. Can you find and also an Adam? According to Naban, can't mean to me find me the chair. Said the Papa can SS and commission and because I beb me the two because also and find a radio juma. TV Jahana Namade Asadaka say Emma Kidam Poyanko. So I bought me a far passo. Ama Adansia can say a Busamun Korean and I rather want me to break his protocol and make you a fast hour and so. Papa Rade in Shroud upon Cosso and Trewashi. As there be a Cosso and Tosso Emma Papa and Mamma be maybe as in fact. We are so that some 20 crowd or my baby papa, and no man call you by name, Yami to make us say, and no master son or my brabo. Dear Caton, come as software and what if you are shop upon us in as a form of commerce of a penny or down or there. This buy ye, but as of one get one bit to the Muslim for Pamon, but I had the idea and Tessa, Papa to me and Terra didn't swing show me and no one cost one throw my ship. Now when you can see Amen. Amen. Dear Nessie, Ceder for Christ. Pastor, yes, you fear. The Mesumbe who and say, Yabama Kwama worry. Our real Bewa and so. I want to pie if I want to the Winyabi. Our renum. Bema Moa Kohuma.
one casa obebre sa from na obekwa obekwa ma wapampa mu nyina kuku akwahoma onyi 1 cedi e ma wo obesa no monsa be ma no nya wale ni wie ya na afi de wato nsam obenu monsa Mr. Bako or Europe the senior baby or bia ni kunu e da so no monsa yes brofo na kan yes wan nya nsana nya ombeyi na di e wa adwuma mu wotimi bu abotire ho Mr. de mimi odi mimi di na chi no ono so awale mienu ni kunu so ensa Bako odi kanom nsa na oni ne jaado san ko wale de ono so ensa ko am na ko wu to baby basa ense wo oba no wo na wo bebre no wasi fi na be ma na ba betenam efi ne ponye fi papa bia wo si wi na be na betenam wo betenam wo benom nsa ko pense odi bewuo chese wo bebre me sister Bako na no oba ha papa hye nkom no o ka kire me ma se ma the way my worry is ko say an sa na tie fanisa ye na ye bre ti fanisa na odi ka ho ampa mi sister sia wo gusu bread din o bia ni wa si ni ye asiche yare a ho asem a me bedi adanse ne hepatitis a me bedi ho adanse wo ha obi be ka say na akola we kitwa we nsusu di yare akese na wodi ho adanse sa mo ayi me kwacha kimi moja na o mo say menya sugar no ma mo bi abusua bi amane afa last year di nkomo sa o se ho ye na me papa achi ye say yare say ne wo ho asichire stroke ene sa yare basa no wo ho enti o mo na amane no obo amane se hwe ho ye na diabetes ne fie ho ana wo stroke no so fie ho ana ho ampa me papa stroke ne kan to for that from be 10 years ansa owu me ma me bre ne ko mu nyina yi nkasai ka me ma me fa ho awu na me de me ni me ma yi a ho kire ne bre nti me ma me wo ye no wotetetete nti me de nti o kwatra obenchen awira ho sam baby basa na me ni da so nti Mr. Kachina me se hwe ho ye na ye se yare se wo me papa e fie ho na esi ekunkun nipa bebre na me say entia medim entia no so na wo be pie Ceder story a nyame adawro ma MSC ya de no atu ayira akwa keto yesi manya hepatitis me ba pani no last born yesi me ntwa no for 3 months kakwa no bewu akwa fefefe ono kwa na ye kokko semi yesi me ntwa akwa na wo hepatitis nya se me ma na no fo bewu ana mancha no na me yahu Ceder na so me ba Ceder me ka hye nyame ani monyan se sesei asi chiro ye mo ya kohoma o ye nye den o ni nyina firi me te so me tese owo oba de na se die se me ma no nanka me yahu Ceder no mo ya so de pani no wo de to house me na me kro no akwa ketwa hwe ene se akwa na bre ne ho ase Ceder nyame adawro manti mini se ha de ma be pie de nyame na papa we so aya ma se nye Ceder ibi me se me ba ha no se nye o nyame nya hwe kra ma me a me ba no se na was na so ase aye din no mini se anka me nya me ba no Ceder nyame atimi age me ba na ma ne so adwo bia ni nyina na baby e ya wrade ne na papa so aye papa nyame hira o oti apama wati na breaki oso de ba panyin omo de kro no to no so oso de to ho no de ko akra no de sene akra ketwa no o se ohun be ma akra na no he ne fe do otimi ta mesika no de akoma wo mo ofa onni no de ko apam no weke eno no koda ye to hepatitis ma eno koda ye to diabetes ma ni nyina atu afiri mo chanum eno koda ye mo akohoma me na me kubo ma akohoma aba me se me hu Ceder ntama na ma me denya mias hallelujah once mama na se me mo a great testimony what to or than private guy mo o isu ka be 400 million ne cross so da ne dem o ma si o mu fi etim almost science storyboard day for nkura ni nyina ko school papa o so de na bedda me amen o de na bedda ne o se me de na bedda ne wo yesu temo me de na bedda ne
Ceder. For Christ. So, would you for me patch or my busham? Dear me battle yana, your busham will be into quite. Bear my back open the 2 and so I'm Janisu. Somebody not to ensure him. I feel why I mean, you do sabre me, who say will be here to call my busham. The bed PSC that Hanu Yami, I am my drum, Yamen and Papa was so. I'm a man so me bear to cry. I'm a one ya fe, I made Yami say. The atosso me a new, my old man, ye fear ya worry and I and ya one dear. Menkwa, me papa ma enum, a man, menkwa, ya me one dear. I fear me bear PSC that Hanu, me ma and Sia man Siano. A moon, my worry, you will be a one dear. Amen. I can't catch it and I worry. I fear me, mammy, and no, but I can't so I worry. I made a one dear. Papa Namo Sasso. That was in a mean shroud. That is a new man break you. I mean, who's a bushebu have fena cars in the fee. Yes, I feel where was a fena companies in number. Amen. A back a cry about dear as a company here. Mamma when in Nana dear, ne Baba way dear, way and dear, where so your dear. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Some catch it out. Say, you money be why a anamoto. Ain't media fasting program. Jesus. Utu anamodo hujima. Also be dia dance you. Omo mudia dance be almost the omuji program no be museya. Jesus. And almost dia dance no. Also for hujim na also so. Obedi adanse. Pese ye den fa hujim na wonso so obedi adanse. Eye ochena okuada ya o. Okuada ya ena ye hyase wasolifi. Okuada ne de eye enwumere. Meka on the 8th eye enwumere. 6:30 sharp. Na program na hyase. My God. Eye ya wada anopa cancel bekoso. Na enwumere enyumre 6:30 make on the 9th no na program no so so gidigidi nyame nhyira o na efiada de eya no pa bisa abehia ya no pa fiada pa bokese no enti fa ho jim na wonso so ubedi adanse eya no pa 9 o'clock na pipe no na ashase ena memene da mo amoya ban adwuma obi adwuma na nka wontime ma weekdays no memene da no eyamode ano paso ba ubehome na obeyenshira nyame nshira na onye okese say na wo say wo mere go dey follow Ceder hour nyankopon shira o same time ye besan ehia sabre de na mese no sanfa na frɛ ansana me no abompai 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 metoso mino 0557 30 90 80 na metwa to 0553 53 89 0553 53 89 peja wonsu na me no mboso mpae owo documents bi aso apeja na me no mboso mpae Awurade me peja insoye eba wonim so bi obi apeja documents bi obi apeja ehenya metumi se mowuremu amen so no na ne Yesu moja amen na ne nsenkyere ne nsuo amen na ne ayare sensuo amen de obi bia de nsuo be ye biara ma adanse emra amen documents bia wa peja o CV o passport wa de bia o cell phone me fra adanse eguso amen fra adanse eguso amen Yesu demo na ma bompa eguso James say amen amen ma yenhia ochena na wonso so obedi adanse. Have a good night. Bye bye.